Yɛda Nyame ase sɛ ɔde ne da yi so akyɛ yɛn. Ɛnɛ wɔahwɛ me na wɔ asomkuro. Obi hwɛ me adeɛ a ɛtete ne wiase nyinaa yɛ asomkuro. Bi si dɔkota maso afiti, masom wɔ kuro. Etu wɔ hɔ a na ama nsuo kankankankankan bi firi w'asom mu ba. Wɔahwɛ me na w'aso tumi fiti, wobɛtumi ayɛ sei saa na w'aso yɛ wo ya, w'asom wɔ kuro anaa yɛse pɔmpɔ bi abɔ w'asom. Wɔatumi de wo nsa ka w'aso na wɔse pɔmpɔ bi abɔ w'asom, wode wo nsa hyɛ w'asom koraa na ɛyɛ wo ya. Wo a wɔ asomhaw ne da sɛ wo deɛ no pɔmpɔ na abɔ w'asom, w'asom ayɛ kuro anaa wɔ hɔ na nsuo kankankan bi firi w'asom mu ba. Wote pampan kankankankankankan wɔ w'asom mu ba. Wo a w'asom fiti, w'aso awɔ kuro. Ɔhaw a ɛwɔ w'asom, wo a wɔ asomyaleɛ bi aba hɔnom. W'aso yaleɛ no bɛtumi so wo ti na wo ti dwa wo sɛ zim. Woyɛ hwee a ɛnyɛ yie. Kɔ na kɔpɛ wagasi aba. Sodom apple ne fruit na ɛwɔ so no, wagasi ahaban n'aba na ɛwɔ so no. Kɔ na kɔpɛ wagasi, ɛnyɛ mpɛpɛfuo wagasi na mmom dua a yɛfrɛ no wagasi dua. N'aba na ɛwɔ so no, sodom apple ne fruit na ɛwɔ so no. Wokɔ a te deɛ ɛnyiiɛ afei na ɛba foforɔ no a ɛnyiiɛ no. Tete ɛno bebree fa bra fie na ɛbɛyam anaa si. Wosi a kyim ne nsuo no a wobɛnya no, fa sɔ w'asom benkum ne nifa, anɔpa ne anwummerɛ. Wo a w'asom ayɛ kuro, pɔmpɔ na esi w'asom, nsuofi bi na efiri w'asom mu ba, wote pampan kankankankankan bi sɛ efiri w'asom mu ba. Minim ɔhaw a ɛwɔ w'aso ho ama wo de akyi, ekuro aba w'asom ama wo de akyi a ɛnkɔda, maame paapa. Kɔ na kɔpɛ wagasi aba ketewa. Wagasi n'aba no bɛkɔ ebi yɛ kɛseɛ, ebi yɛ ketewa, afei koraa na ebi ba. Pɛ deɛ ɛyɛ nketewa na afei na ɛba no bi no, na ɛbɛyam wɔ boɔ so anaa si wɔ w'adurom. Wosi wie a, kyim ne nsuo no a wobɛnya no fa gu nipa no a n'aso ayɛ koro, pɔmpɔ si n'asom no, nsufi bi firi n'asom mu ba no, anaa n'asom bɔn kankankankankankan no, fa sɔ mu mama no. Ɛyɛ ne ti mu na aba koro a, fa wagasi bɔɔl no a wayam ama no afe kamakama no, fa sɔ n'asom benkum nifa, anɔpa ne anwummerɛ. Asomkuro, pɔmpɔ a esi obi asom, adeɛ biara a ɛyɛ w'aso no biara, ɛbɛfiri hɔ akɔ. Yɛfrɛ me the Boost teacher.